Abusua, mo akwaaba de ɔba 24/7 so. Meka 24/7 a, na wagye me so sɛ kɔnkɔnsa efie. Ɛyɛ naano Memeneda a etwaa mu yi, on the 7th of March, ɛna ɛyɛ Vincent Assafuah Ekwaw ɔwareeɛ. Na yɛka a wɔka sɛ ɔyɛ hwan? Ɔyɛ MP for Old Tafo Constituency, me ankasa me mpɛsua so. Ɛyɛ MP a ɔwɔ hɔ ɛna ɔwaree. Na n'aware no, ɛkɔyɛɛ secret wedding. Obiara nte ho hwee. Deɛ ɛhuiɛ ara ne sɛ videos, mfonyin ɛnam abɛɛfo ntentan fidie no so. Na videos yi baeɛ yi, ɛna ababaawa bi a yɛfrɛ no Lopez ɛbɛkasa faa video no ho. Ɔse ne yam ahye no, na wansu saa mpo da. Adɛn nti na ɛmaa ne yam hyee no sɛ obi aware na waweɛ na wode ɔse woto hɔ sɛ wo yam ahye wo? Ɛne sɛ ɔhyiaa ɛyɛ lɔya Vincent Asafua Kwaw wɔ abɛɛfo ntentan fidie no so. Ɛyɛ Vincent no ankasa na ɛdii kan kyaatee no, I think sɛ Instagram na ɔno dii kan kyaatee ɔbaa no ɛna ɔbaa no nso yii n'ano. Nti ɔsɛ wɔn dii nkɔmmɔ kyɛeɛ na na wɔn nhyia da na da koro wɔn first date a wɔde kɔhyiaeɛ ɛna Vincent no ka kyerɛɛ no sɛ n'ani gye ne ho. Ɔno nso ampa ɔgye toom sɛ ɔno nso n'ani gye ɛyɛ Vincent ho. Na ɔsan kaa sɛ Vincent koraa no sɛ wohu ne mfonin no a, mfonin mpo koraa deɛ ne ho nyɛ fɛ na mmom wohu ne nipadua no ankasa a ɛna wotumi hu sɛ Vincent yɛ barima a ɔsi pi si ta. Ne ho yɛ fɛ yie. Nti wɔkɔɔ first date no, wɔdii nkɔmmɔ no ara na Vincent nyaa call ɛna ɔkaa sɛ ɔreba. Nti no ɔtwɛn no ara, ɔgyee call bɛyɛ one hour. Nti no na sɛ deɛ ɛbɛyɛ ara ne sɛ wɔyii no ɔbisaa girl no sɛ ɛka no sii sɛn? Ɛna ɔsɛ ɛsii 500 cedis. Ɛna ɔsɛndee sika no de maa no na sɛ ɔmekii saa payment no. Ɛna Vincent no ka kyerɛɛ no sɛ nka ɔne no nkɔ fie na nkɔ ɔnkɔ spɛnde night no wɔ Vincent no fie. Ɛna ɔse, O daabi, ɛnnɛ ne da a ɛdi kan a mahyia wo, ɛna me so deɛ, sɛ wohwɛ m'abusua mu a, yɛwɔ me to nyamesom mu ankasa, nti me sɛ barima, sɛ wonnya nwaree me anaasɛ wonyɛɛ me ho adeɛ a, ɛbɛyɛ dene koraa sɛ me ne wo bɛ have sex anaasɛ me ne wo bɛdi mpa mu agorɔ. Nti ɔhwɛ a na Vincent, saa adeɛ no na Vincent so rehwehwɛ. Ɛno nti, ɛnam so maa ɔde brɔkee Vincent bɛyɛ sɛ bosome nnum no, 5 months na ɔntee Vincent nka. Ɔde brɔkee no sɛ deɛ Vincent ayɛ no, ɔnim sɛ ebia Vincent repɛ no na ɔde ne ho aka no kɛkɛ, na ɔnyɛ obi bi a ɔbɛware no. Nti saa nsɛm yi bɛtɔɔ abɔntene na ɛyɛ Vincent sɛ, Ah, adɛn nti na ababaawa woyɛ saa? Sɛ mpo nkɔmmɔ sei anaasɛ me ne wo mpo akɔ biribi sei a, adɛn nti na wo ara ankasa w'anom asɛm sɛ woabrɔke me? Ɛnnɛ seesei me ne wo yɛnyɛ dɛn? Yɛnni hɔ bio. Na afei no adɛn nti na wohu sɛ maware a wobɛka nsɛm sei de agu me ho fi? Ɛno nti, ɛnam so ma Vincent se deɛ ababaawa no reka no, wɔgu ne ho fi, nti no wɔasiw no wɔ ɛyɛ Kumasi Circuit Court sɛ ɔmmra na ɔmmɛyi n'ano na nsɛm a ɔreka no, wɔreka agu Vincent no ho fi no, ɔmmra mmɛhohoro mfa mma no, anyɛ saa a deɛ ɛbɛsi deɛ, ɛnyɛ. Saa ababaawa yi a yɛreka yi a yɛfrɛ no Lopez yi ara, ɔyɛ content creator, TikToker a ɔcreate content bebree, na ɛno mu ara nso na wasan aka asɛm bi sɛ ɔno deɛ ɔmpɛ barima a sɛbi ahia no anaasɛ barima a ɔnni taku. Na wohwɛ ne nipadua a ɔde gyina hɔ, ɔbaa tenten kra mu a ɔsi pi si ta deɛ, sɛ barima ahia wo a, ɔno deɛ ɔmpɛ wo. Na sɛ naawɔtwe no, ɛbɛsi 5,000 Ghana cedis, 50 million, 50 million. Na mebisa, na mebisa me ho sɛ, ah, wote Ghana ha, adwuma bɛn na woyɛ a naawɔtwe biara no wobɛtumi ama ɔbaa 5,000 Ghana cedis? Na sɛbi ɔmo a ɔmo sɛ ɔmo yɛ minister te ne MP no koraa no, mennye nni sɛ ɔmo koraa bɛtumi ayɛ saa adeɛ no. Nti saa ababaawa no a ɔkaa sɛ Vincent de no asi mu no, wagya no hɔ akɔfa ɔbaa foforɔ no, n'asɛm a ɔka ne sɛ, ɛyɛ sɛ day biara barima a ɔne wo bɛtena no, ɛyɛ sɛ ɔtumi ma no 500 Ghana cedis. Nti naawɔtwe no, na sɛ 5,000, 50 million. Nti me a mete ha yi deɛ, mennye nni sɛ saa ɔbaa wei deɛ, me mɛtumi ahyia no. Na wo ara nso a wohwɛ me no so no, mennye nni sɛ saa ɔbaa wei so no, wo nso wobɛtumi ahyia no sɛ wopɛ sɛ wo ne no bɔ bra. Because ɔbaa a, ɔno deɛ ɔse ɔmpɛ hiani, ɔpɛ sikani a ɛyɛ sɛ ɔbɔ no akɔnma 5 million. Nti mese me deɛ sɛ ɛyi gye sɛ ebi a Trump mo side anaasɛ Ibrahim Mahama mo side ɔmo na ɛna asɛ despite ɔmo na obetumi ne ɔmo ahwe abom. Na yɛ a yɛwɔ ha a sɛbi yɛyɛ nkorɔfoɔ adwuma deɛ, mennye nni sɛ saa ɔbaa wei deɛ obi betumi afa no sɛ ɔbɛware no. Ɛno nti Vincent se wasiw ababaawa no wɔ Kumasi Circuit Court. Adeɛ bi a nnɛ, adeɛ bi a woreyɛ anaasɛ kasa bi a woreka de ato ɛyɛ social media no, ɛyɛ sɛ wohwɛ yie. Because social media ɛwɔ wei, wode asɛm to hɔ a, asɛ yɛnhwɛ, asɛ yɛmfa ho. Na mmom ma asɛm ɛnsi ɛnhwɛ. Ababaawa wɔ video yi a ɔyɛ yi sɛ ɛyɛ sɛ nka ɔno bɛrima a ɔpɛ no no ɛyɛ sɛ week biara anaasɛ day bi ɔma no 500 cedis. Akyɛ o. Me mɛgye adi sɛ ebia saa video no koraa no Vincent ehu yɛ. Ɛno koraa nti na ebia ɔno nso twee ne ho ntɛm. Because saa asɛm a woka de too social media no ɛnnɛ wohu sɛ ɛrebɛdi wo nya. Ɛbɛdi w'anim kan. Ɛbɛyɛ dene sɛ ebia barima bi bɛhyia wo sɛ ɔbɛware wo. Nti asɛm bi a mesrɛ wo woka nnɛ no, hwɛ yie na woanhwɛ a ɔkyena bi saa asɛm no a wokae no ɛbɛtumi ako atia wo. Me din ara ne Britto Nana Safo Adu Kantanka. Makram.